Asantemaso TV, Yasomosompa. Yemo bibia akwaba edeba eye Asantemaso TV ena de bibia medemodre eye asumenya ahemfie ene ne de medemo ababe piemu ewa hanom se eye traditional council a ene de wo mo etnase na achese ye hwe eye santene atoa eye traditional councilor ye wo eye asumenya ena santene atoa eko akwakotnase no na ye hwemu a eye nana enso ewo achire a oba michire mu ana achese eye asanteman ebenkum ono ena eye asumenya manhene eye nana Okyere Kusi Ntrama ewo eye asumenya hanom se ono ena eye yenhene na ye chire mu nso ono a ena eye Aduana Piesie achese sa pepe ena enede ekoso ewo eye hanom se enema bebre nyina ye nim sese ahemfo etnase a eye anempempi no ensem bebre ena eye ana ekoso ewo eye yahemfi ha ena ye nana ekwakotnase enema bebre mentime ho ase a ewo eye ahemfie ene ahensem de keka ho bia ena na ebehwe no waka bibia ewo amamre ene amane ekwan so na chese sa pepe ena etie sedia asante amamre ene amane esi etie nonom ena ato santene ayede ebo ediewura eye asumenya ahemfie na chese ene dei ohu ya sa pepe ena etie enyina ya beka ya medikan eka kire mu se eye insoye bi ebekoso te ye free ye ane ye won one kind ba ye beko eye insoye ebo eye ya ahemfie ya ene ena eda no edu michire ma ene eye yawa dakita won saposome no ne da etoso eye aduonu enan pepe nti eye asumenya ahemfie ena ene de ye nyina ye wo insoye ebekoso sa enso ena nananom omo de omo aseda enso eba na enso enam kwan so na chese sa pepe ena etie ye hu se ye nwura ato santene a ekwe ye nwura ekwakotena sidi na hye ya ewo se digu akwam nyina ehwe se bibia ebekoso wano ewo ene dan mu bibia egu na akwam pepe se de etie enema bebre ena bekoso na mum de bedi akotene pa eye aseda ene insanye a ewo honom aseda efri eye na natutu ehene eho ena afei so eye for said the medican ekaya no samre eye Aduana Piesie ono so ene ye asanteman ebenkum ono ena esanye eye asumenya emanhene eye Odeneho Okyere Kusi Ntrama ena ye nana ababetena na adwam no na ewo amamre ene amane kwan so no ye nana ebetena sia ewo se na nanom atena nkonwa eba na omo be manno akwaba na chese wo hwe de etwagu na asapepepe ena ye no ewo ya sante mai muhanum se amamre
ene amane de yento enkwane enti sɛde amammerɛ ene amane esi ɛkyerɛ ɛwɔ ya santeman mu hanom sɛ ɛwɔ yɛ nkonwadie ho no saa pɛpɛpɛ ɛna ɛkɔso ɛwɔ ɛyɛ asomenya ahemfie ahanom sɛ ya ɛnɛ mede wo aba bedwi na kyerɛ sɛ ne nananom atena nkonwa ɛna ato santene ayɛba bɛma yɛnwura akwaba ɛnɛ sɛ de medi kan ɛnɛma bebree ɛna egu apono so yɛnwura ɛbɛhwɛ na wɔde yie ato yie ɛwɔ ɛyɛ asomenya kurom hanom sɛ ama asomenya nso etimi afa ne ntoma pa ɛde efra na kyerɛ sɛ ɛnɛ da yɛba bepie mu ɛwɔ ɛyɛ asomenya ahemfie hanom sɛ na sa pɛpɛpɛ ɛna ɛtie medikan ama wanya no ɛntie sɛ ɛnɛma bebree ɛna egu apono so ayɛ nana ɛba bɛhwɛ na waka ɛwɔ ɛyɛ asomenya ahemfie hanom sɛ na ne titiri de mu akotene pa ɛyɛ aseda a efiri ɛyɛ nana tuntu hene hɔ a wɔde ɛbrɛ yɛnwura na afei nso ɛyɛ nsuayɛ a ɛwɔ hɔ minim sɛ yɛdi kan nsuayɛ ho asɛm akyerɛ yɛn nyinaa dadaada nti ɛnɛ ɛna nsuayɛ no ɛbɛkɔ so ɛwɔ yɛ ahemfie hanom sɛ ya medi kan ɛma yɛn nyinaa yɛte yɛn ho ase sɛ agya yɛba no yɛ amammerɛ mu hanom sɛ deɛ nneɛma bebree wɔ hɔnom a yɛntoto n'ase nti nsuayɛ no ɛnɛ ɛbɛba so ɛyɛ nana adwura dwomfoɔ no ɛna ɛnɛ ɔba besuan ɛde akyerɛ yɛnwura sɛ ɛyɛ asomenya apɛsomaka ɛhene a ɔba besuan ɛde akyerɛ yɛnwura na kyerɛ sɛ sa pɛpɛpɛ ɛna ɛteɛ ɛyɛ akwaba na ɛna yɛgu so a yɛde ɛma ɛyɛ yɛnwura a ɔte adwamu ɛyɛ Odeneho Okyere Kusi Ntrama na kyerɛ sɛ sa pɛpɛpɛ ɛna ɛteɛ ɛwɔ yasante ha yamammerɛ ɛne yamanneɛ mu nso emu medikan ɛka kyerɛ mu sɛ yɛyi ɛyɛ nsuayɛ no nso efiri hɔ no ma aseda kyenkyerɛnkye a ɛyɛ tuntu hene ɛna ɛde brɛ yɛnwura no nso ɛta to paa ɛno nso ɛdi mu akotene ɛwɔ ɛnɛ nhyiamu a yɛba bɛhyia mu ɛwɔ ɛyɛ asomenya ahemfie hanom sɛ yɛnwura egu so a ɔgye nkyia ɛnɛ sɛ yɛ ma yɛ nana atena sɛ yɛ ma yɛ nana akwaba sɛ nyankopɔn ne nananom adaroma yɛde na ba bɛduru ɛyɛ asomdwe mu na ɔba bɛhwɛ na nneɛma ɛwɔ hɔ nyinaa no ɔde agu akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ asomenya ɛba bɛfa ne ntoma pa ɛde ɛfra na kyerɛ sɛ ɛnɛ da yɛbɛpie mu wɔ hanom sɛ yɛ asa pɛpɛpɛ ɛna ɛteɛ nkyia na ɛna yɛnwura egu so a ɔgye no ɛhwɛ a yɛnwura akyeame ɛbɛba bɛkyia no na kwamu hene ɛne ɔmo keka ho bebree yɛka ne agya hwan obiaa osom ɛwɔ ɛyɛ asomenya ahemfie ha na nkabɔ mu ɛhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ asomenya hanom sɛ ntotoyɛ ne bibia bɛkɔ so kama wɔhene bia wɔhyɛ yɛnwura ase a yɛde no ato dwumadie sonko a wɔdi ɛwɔ ɛyɛ asomenya kurom ha deɛ yɛnwura atena se ɛne die kwan so ɛne amammerɛ ne amanneɛ kwan so no ɛwɔ sɛ obiaa ɛtumi ɛbɛma yɛnwura akwaba ne ama yɛnwura atena se na kyerɛ sɛ wohwɛ yɛ a ɛnɛ yɛ wɔda yi deɛ saa pɛpɛpɛ ɛna ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ asomenya ahemfie hanom sɛ ɛno ɛna ɛyɛ asanteman so tv deɛ wonim sɛ da ne da nyinaa yɛsom sompa no nti yɛbɛtwa biribiaa ɛde akyerɛ wo na woahu sɛdeɛ ɛsi ɛkɔ
Don't tell me Alarma. Don't take me a group. We ran a fire. Now, as I tell you, she war Safoasehene. Yeah, Nana to do them. On us, Alarma, or her Safoasehene. I tell you, I don't see the picture. Now, somebody said, "What does that?" Never back to me with the paraquel. And so I got a room. If you come at the hall, said the Muriel, which I said, a better see. Tell the pay, such a Kusi was a fast senior senior engine. Ha! Let the can say, the dealers. Yedi kai ensa pentu sia ene si ko hu e wura ye okona na mo ha badiada na masi sempo odi ni tum obey o biti mo pori na se be premier san ni katra maso e pori wa hifia Oyewa na so odan konya moja aya odan fufo tuadua kesi odan na bebe eno no we can so the other duras oyeyi na bomade o man ni bomade ene kutami ene del duras na nanma ya boa Odeneho yes masunya manya santemano omsusu bo amode ni ohire no me ka chame na ma chame so edieni afrinati ayesu na me kira na ahikwa omsusu bo amode ni me tia so ojiji na yoyo omsusu bo amode ni Something prayer sang. You see, and every move. This year, so good day. The only one they call back. I'm a very young natural. Or they were in a mechanic driver. Also, the day. Now, the child of 4, kid 4, that's the day. When a ball or no buy, but this is security. Also, so day. Now for you register or here catch a penny or talk for data. Ata office staff. One may power register. No yet power office also so omudi. Now Paris media. Omo if you have didn't sell a call but the air cost if you have. So bomb afei before we can't police for it was so bomb adi Oma sabe tell your son e ma wa hini si ono we can't so do for so omudi na e chire kura de Oma wo ahifia e prapra ahifia na bibia ahate no so All my noy, Yapamu, and so na bakan, Nana to say, also so money. Another woman said, dear, as I said, Sia, I also fast say, yeah, Nana to do the one, said the Okyere, I said the others. I reckon very Aduana over by Roma, or this year, and to do it, I see the natural. Aduana only say, He buy a deal was a year. At the end of the day, I had a paper, I sent you a mission, I was so fast, and then they would see that research and so, but I didn't would have put you there. Release happened to this year. One more day, I want the free I was so much channel so, in your what is a fair, and the research and so, that's a year, and I'm also, yeah, as a man, I to do any bush. I said, and I'm what I want.
Times are changing. Ghana man, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne yetete mu rem, ne esidan wi ana so moso no so adane adesoa. Enne de Adabov company e wa santememu abedom ye. Amedan so bo ayemre. Enchansia wodro apapapa. E wodi gudan so medan homie. E bi de say long span self lock, IBR, housing standard, Erotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina e dan e honiema Adabov company e de abeboaye. Your office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumakue factory na ankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi Santemaso TV, yes, so mosompa.